na papa no ese wadi kan so daye na wo hu se confion nam ensuo hu confion frem no se data me pese wo pa wo sofo ti o ma me pa na ma ye boni bi Omu ye ni etwa mo ya kunu so e ma no twitwa mo ja me ma ne ne ma no no timi ana nti amwana biem wonti obi a no te mu musa na mu ne sena si confion no timi da na wonti na e se video bibia wa da se o be so ye dan o ye chinyejefo a me betule prove it wrong with videos and audios. Nice one. I was saying, Mama Paba, and a Fanta Black, a baby didn't come up. You know, over here. Atari, I shall brag. Bibida, and you, I knew. Bright, Owusu, aka C Confion, and he has said, and he was here. They didn't come on me by a couple of interviews now, because I'm for MMA interviews. This is the time I want a Fanta Black, which will be a big question concerning a or buy, no one see Confion, and I won't even a quan ben of us, I wouldn't even know. When him bibi fa ewo no because me channel so there who be bibi atie ma bibi atie wo a watie wo a wahu ye wunnim fa ho no kama ye ntie comment section na wo so do adwen kire aba share video no na like that time bomb to say nyame adumo na so e me so me director as me so me ho ye ba director Rich na ne ba be dim komo no director kese ba ko a wo kuma sia na ma ye nyina ye woni na ase ne ye adwuma director yi woni checheku ene ye adwuma ma me ka say one of our checheku odin ye adwuma na isi aduru pepe so bia amanfo nim checheku sesi ya no bet ma say nam checheku so ntina odi benim si confiance kakra ba ye kan say ye kan say atra ma me mu say ono agu later ye go straight to the point where yes woni hu adaje wonim si confiance ana say ono de wonka enkra onim omo si confion yo bia benim de pa wonim no si confion pa ye ni si confion wa dan say ye ni hu komo akra e ba say wo ti say oyare e de course wa ma na mo beto ne kakra wo di be free mu ai ne de na ye e kwan be na fa so wo di nim no na wo ti ne kwan be so na de so na wonim fa ne yare eni ni wo nyina wa e be si aye so okay Fanta me da say ahwefo a ehwe nyina no si confion e obi a enam say me ba ni chicheku nti no si confion so ebe ye me ba prekope efisa me adwuma enhihye ya chicheku ne me wo the same thing and si confion ene me wo woni me nya adwuma krompo enka say director me charge 1 cedi and 2 cedi da dem ono aye adwuma wi a be ka say me ya adwuma story of today e ma si confion sika what Sanchez kadum you half blame say that bi adu kan nyi sika kase bi o na 2 series oga say that me bad ba bia me free e ba ba ye wadwuma no enye 200 series transportation it is 100 factor duane mo omu that was the first day si confirm beto makoma so say nam checheku so no so tuma benya wodo ne papa bi say me matimi di obi abantu so ye say dia besma for seminua me nanti bebre na me ntwa the short oyale ya no on the date of June 2024 and si confion e frere me say director yenim say wo de woni sofo kese e nenam ama ya bad ho bebre wo hyehye nkom bebre na me bu say bosem yo director we de say wo nua ne me kan okura mu kire me wo sofo otimi sa ho mu yare wo kan no ene me say oh confion ade bia ne wanyankopon entumi nye ade woni pa woni didie na eye denti na wo kase no se data me yare na samba na yare no data enye physical yare e kwa na be kwa na pade ohun bi da akire eti aso openya me difuo bia na obi anya me nsa wo so na wo bom pa ye ma na nya oma na kwankire that day no so na ye fiada ena me se ne wo ye adwuma wo pon ya bra wo nya be sitreda be ba be fa wo eti me wo church ena si confirm fra me so mo be du trede eti me krampo me dire kakati me hie omo wo kwam na wone eye the girlfriend ya say sabi wonu so nsha na ho de ye nyina eye obi aya one no ena mba be form wo kwam eti ye kwere no ye nkan
me so ya so for there one penny say obi ba asore na bi obefro na be ka sese enya we sa wan kasa we ya ikura wan we ya aso be ka choro we kura won fre no fo su eti wonye obi ba asore e ka ne ho asem kire no eti konfi oba asore no papa be so mike mu a wo yes wo kasa 1 2 because konfi osore na mi wa na papa no ese wadi kan so daye ne wo hu se konfi oni nam ensuo hu e mo ne konfi e bo mpa ofun so ansa na konfi oba fre ma kasa asem na kire ma eti ye tentini tete nyina ne se ya bo mpa ye ma konfi e ma sofo e fa nsuo kompo no bi di nsuo ne bi ma no ma konfi no mu e mo kan se obebo wa after wano on say the yare nsu na ye wa e ma konfi bo wa ni ade papa videos na wo enye sanka ya azan sofo ni bia enka si konfi wa ye ka me sofo de ba jiri di wa ye sa ni ma we nya no ka tensi 2 weeks ma won ko hospital ma won ko ba bia na ye nhwe nyankopon tumi bro nya me wo tumi 2 weeks ana me hu se si konfi aba ba ye interview say nyankopon da ro ma say de ne hu ato na yare na no yare no abade ede asane yare ma hoto aba e mu no betwa mu bia fa na butrika na ye ono ani movie me me ba set ne so bi but the blessing ba so mo betwa bi ni ade after that no eno nkonko da okoye nyima bebre bi ma nkb na wone lowen so hesa series ni bia esa ba be ye series bi kwambos obesan be ye movie bi ma SG mo all stars bia na vision na director abrante hu ato me de man tehwi biem benim sha jaminu abe ma na ho ye wo mu na mete se yare na ayede asan aba na yare ne san aba ye no be 2 weeks yet ya ne se ase enye ti be fair no one day and also that I'm hospital I'm so okay mo wana confuse na frɛ me se that me pese no din komo asem we me sira se nuanu abusuafo obi amfa ntu ne ho fo na ye nye careful ye mu ye ni na confuse frɛ me no se that me pese wo pa wo sofo ti o ma me pa na ma ye boni bi na ba bia me dan me pese sofo be bom pa e ma me na me se sofo sa ba no de mbɔ ne che me nya ahoto wasi waye boni bi yes enu nti na wo fro se pa sofo chew e fa ma no wo he video na me se share like ja comment na afide yen santo so je wonti ase bia me say papa yi mebo modern say second part of this interview me sa dia bro enti wasi pa chew ma no ene he dey ena me ka che se confuse dey na waye ene wasi wo ka ho no na me se da bi confuse papa no ben me kan me nimbo ne kura waye di but me se me kan wo de bone be che but ade ba ko esombu wo nyankopon mu pa ni obi a wonu ne ho wo ne bone mu no api na no ka it wa fresh sofo na bone kura waye ka kire sofo eti man frɛ confidence musa ne se wa fresh sofo ana wo fresh sofo eti na me ne sofo ko eye TV station we say Omamba TV. You can be papa, busa suffer, see confirm. For no say, hey, that look a confirm me na me kwa me hu dwiri me. Na say your hospital. No papa then was say. Wouldn't say confirm ba ya bomb pie man na me ka say mo nko ba bia na say mo ka kire me ni say. Boni a waye me ni nyina ni say. Na downfo bi ada ni say. Yare na wo yare no eyesunsu mu yare enti wo mo yenko baabi na omo konko bo yare na dane na eye obi na we industry ni e na de yare no ama enti wa nkonko bo na dane a obewu enti oka sa no e na me sofo nso de ade a wo pe ene obi a watimi aka no kre ane wo se wo pa mu aka ne de se awurade de achew me so me de achew enti wuni bibia wo ho and was papa nemom de eta kire say abra ye ko ho no wo mutwitwa akokọ emugya na ha onipa wo nwuye na ye twa akokọ mugya di twa wo hia de bi gu so de petepete wo so dwale wo nsuom de niema enu dwale ama ne bi se wo me no sinifo minim se interview bebre na akoso be ka se
Ade tell that rich wo interviews we na wo pɛ me ade a me pɛ ɛde si ye be gyina social media be interviews ye ba be say san kam yo bi abete san nkɔfo ni bia ɛnka wɔn mo ye social media bloggers TV upon TV no me kam wo views se o mu nyina ɛna nka saa asɛm we buy nka ye nkɔfo me nkɔmu ntimi nsie ye ase because wo bi yare na wo ba ka kyerɛ de sɛ me wo baabi yɛ nkɔ ne nkɔbɔ yare na dan a woni ni bakro no bi ni pakɔ pa part 2 o bo ni bakro ni di nti wa mmɔmɔden asɛ wo betumi ahwɛ video we a follow page na part 2 wonya bi follow page ja comment na betumi so a me be chat question part 2 to aso eti nipa wo mu ye ni atwa mo ya gu so e ma no twitwa mo ja me ma ne niam no no eti niam ne bi no mo de ma no no bo ne ba no so me so dem because according to ne nsɛm a wɔka ne sɛ wɔ ba yɛ no when na ni ntimi anka musu pie kɔpem sɛ si control de ewu wantimi ana na ni sɛ wana biem wantimi obi a no ɔte ho musa na mu ne sɛ na si control no otimi da na wantimi na tie ko na wɔyɛ na si na mu ne wɔ hɔ ti sɛ mimi yɛ trofo a waga bia betuma kɔ kubusa wasema me kan si control ewu ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya fi sɛ nipa no na wɔyare bɛna kanya ne mure ɛsɛ wotire mu a na dan fu be fa no after so for ɔde ne kɔ okay nti ɔde ne kɔ ba bi wie no wasa fɛ so for no wasa so for back bi ma na ɛde na afɛ de obewi okay eti enkomo no ne papa di sɔfo ne di yɛ nyina ne sɛ wɔsrɛ no baabi a wɔda no ɔpɛ sɛ wowu efiri asase so because wɔbrɛ ne ho mete wo hu deɛ wɔnyɛ wɔno wɔntimi na wɔntimi nya hwenti sɛ nka wɔwu mpa papa wotie recording na onipa bie ni wo si wɔ ne yɛ sɛ video bibia wa da se o ɔbɛ so wɔyɛ dan ɔyɛ tinyejefo a me betule prove it wrong with videos and audios nice one abra si confusion ɛda konfa no kye ko a wɔde sɔfo yɛ sɛ sɔfo bɔ mpae ma na wɔnwu ɔmɛbɔ mpae ma na wɔnwu na ade a wayɛ sɛ onim sɛ sɔfo bɔ mpae ma na Awurade bɛgye no. That was the last you cut it call. 80 minutes suffer. That is Wednesday. And the Kokoshia Chechoku 39. And Nana Muna Netino. And na a use of Rascal or and I K2 and conform me can you dancing for. Okay. And you see a cocoa hen tea, yeah, quiet and not more harder than the coin on Confanoche. Nurses and doctors in so work on not in hospitals. They be munshye because ye ba hono a visiting time and miraso. So we be at me cohen almost see nipa be braba ne dodo. E do mo ma wo bia nwura nkɔ kɔhwɛ no say what they say nyina na mo ma yɛ nkɔ mo ma sɔfo no ɛnkɔ because ɛyɛ order from nipa na wɔ yare da hɔ no ɛna afɛ sɔfo no nurse ne say da I'm telling you ye gyina more than 30 minutes na mo ma yɛ nwura mu eti hɔ na man ba ko bɛn wɔ say what they say wɔyɛ sɔfo a gye man 5 minutes no nkɔ hɔ ɛna sɔfo kokɔ bɔ mpae sɔfo pie ɛna na mu ne die mrika dade no na mu ne yɛ ade bɔ ho who said the guy no Awurade Nyankopɔn ɛbɛto ne nkɔm sɔfo pie na na mu ne die mrika wɔ hyɛ no sɔfo koto de sɛ papa eti ebɛyɛ yie where the wusu yie ebɛyɛ yie ɛna na mu ne sɔfo sɛ ebɛyɛ yie na abɛ bɔ mpae no ɛna me hu sɛ munkum abɛkata ne so eti na so hɔ sɛ obɛyɛ yie but sɔfo kaa saa no obi a no obi anim sɛ at once wa na TS you got a table because me when who say money bi nua baako ɔyare the same thing sɔfo ka sɛ munkum abɛkata ne so no sɛ munkum obi a ɔso ɔyɛ spiritual man bi enti ɛnka sɛ meboa sɛ wokɔbɔ mpaeɛ ma obi a na woyɛ sunsum adeɛ ma obi na hu sɛ nipa wo bɛwɔ munkum bɛkata ne so a ɛyɛ Awurade Nyankopɔn na ɛbɛfa ne kra because abra Yesu Kristo ewu yɛ na wɔsɔre na wɔkɔ soro no wɔnam munkum na kɔ soro eti sɛ woyɛ spiritual man na wɔbɔ mpaeɛ na munkum bɛkata obi sɛ Awurade bɛfa nipa ne kra ɛde kɔ nipa dua no ɛnkyɛ ɛbɛfiri hɔ yɛkɔ Wednesday Thursday Friday na papa bɛsɔre yɛ no na me phone so
see confirm pictures. And a trip at the see you call with 3 days. You call Wednesday. Wednesday no, you who know not about 5:30. You for now about 5:30. At the chain the next day Friday morning. I me say we will cry him. You saw any see confirm. Now just say empire request no or request here. The radiation to a Jenny cry. What can you say no? Ma who say you about your friend no long face. Nia mini papa no long face. Long face dem so many start here chepa. Ono so the interviews I would be about me nim so nya bia hwede a ma wo kan se mi so ono so the ne call baabi na ni ba ko ne no ma wo che ne so ma meye no a wo ba ya e wo se nko sa de ne ko back wa ma na mfa na nko back ne ko ba se wo dia free mu nti na so de a wo ye but wonya sa video bia because wonya bi hwede dem him sa ma se ma hwede nyina very good me eda be hwede nyina me frɛ me sofo ka kyerɛ me sofo se papa akwa we ye nipa se be common strong one e wo social media na bia si nyina hu se adamfo bi ye within. That's what you ma emra na wo ye interview na nka wo twam wo area na akoto so a se kana me twam wo area ho a nke bia kam dam. I'm telling you because hwa se wo de makọ baabi long face wo na wo frɛ si confirm se wo ko boy yare na dan na wo obi obetima na wo na ya wo ya sa ni partner sa wo yare e na na kodua no ono so onye careful no mfa no kre nante. okay what the boss mebo. okay what the boss mo na se wo twa ntro mpo a mate wo betima nya aketua nto ono so onye careful unia me we say the minion na say hit na munya go the second part mo mo dey ase betima so oh yes we nye su ye ra ho de ba me say o ho de yakopon bo a me say me say the second part of this story asa abem na me twa mo comment any amanfo mo de comment ba ba ase ho no na omo nti no ma bi ase na me da fa so de be bisa na na kodua any long face no so asem no ma be bi bisa mu yi ye de ma say di be si am repam no obesa ati ma ba